Facebook page no so sa Akoma 87.9 FMT bomade say obetimi akọ hono na waba behwe bi asem ne kan ya na yo na da roma na wabomade apia tum na ekọ nanim say ya na ye behwe ne yensensem na say e de free asantemantema se ya me kire kuma se na nura ana ye hyase ya de to ye tiefo anim se sambre de PURC osanfo yi wo ma ba bonten se nyankopon ya doma bosumi ne ba bewuram no ne de kan enkane abo o matumu ana fei de fansem from agya ne bo no o matima apagam kakra etwamu be se oham chichemu no be se edunwotwe kirepo be se aduasansia 18.36% de o matimi ade ahwem ane ade a eba ye ena manfo si ye kura no ekoba se tikroma se ne ye pa ye ho a enya de asebi yasene mpo no ye hyede hu no ye nka bi nhemu aban no nanum ho no mo a ena wabomaden ade to awdo bebre aba beku yenso na ye nka bi nhemu wansan ede se bia ye ntoto nkane abom ne ade ade a ne ye kwaye ananse bia yetimi bai na ne duai Akoma kase ebo abomaden awurawura mu abena de pada roma wote sikrom akwakobisa wo mu o mankasa ayi o mu nnwuma o mu ye nnwuma kase ene o mu nso ye nnwuma enketo organ mamu ase se eduru ba bia wo mu anankane no wo mu timi bomaden na wo mu yisu ne kase pa enti abanse nkane bo ye ba betutumu na mo ankasa mu hu ni sei na sai de o mu hu no nyina no mo ma yentie bi na wochie mu ene beto odwa se adehie ni na enda wo mo ho so esanse June busume ne da edikan ye hye ne mu se enkanea wo ebetimi akosoro na ekoba ne sa wo mo mote ho konkonfrede na akasie mu eye adwadifo a wo mo ye coastal adwuma anasa printing press kumase ha de ba bia se adwadifo no omo bochenku no omo di omudwa eye asafodwom enu nti ye kopie mu ewo asafo a ye ne wo adwadifo a omo ye coastal ena afa printing press edi nkomo efa enkanea ne bo se de sesei esi emene wo mo efa yenkotie wo mo anum asem bis eye week ne yeto no eye titi ska no ne yeto no 150 million and yeto no 200 million and yasa atum ese yasa atum ne wo kwakoto na 80 million and 280 million eye titi ska no asonya sa na etie eti one more light no eti ni kwanso wato light ni anya sa na netie anya sa ye betu kosom ne agya adwuma ye na yesra wo se hwe ye light ni maye na efie light kura no eba unhu de sibia wo si wi so no so light ni ba light be kakraka se currently no you tell me per se me to me to be 2000 cedis a month answer na ye machines na ye adwuma se amu tumbe 18 point something% no and se ye be to be 3000 something ne nyina so your prices ne your materials ne bi ye nyina ye the same ye ntu bibia ye wa high km beba abaji omo de internal revenue beba VAT for beba snit beba so and see they don't know how we suffer and so and one is omo the bills am aba sikana na omoji investing into the printing field is not attractive anymore. Enti dia ba ne ye ne pa de se wa momoden se bi wanko na chi no ansampem amani mu biem pa de a se bi wonane no se abo akura no waka nya de awawe woye na adwene se si ya na obegina so de won hwe yi a na nwum omo ye nyina no enwu a na tese so betimi ate won hwe age so omo toto so to so no nyina mu no omo kwotene fi anya san so a adwumanfo bi a won omo eye adwuma no giso omo ibi madi embe bi so ekwakwotene fi wei eye adwadefo bi a womo ewo kumasa safo ha wonum a womo tintim ngoma ene wonum a womo so tonton enam ahodo okroma se no ana womo ne Akoma kase bobon koma a womo twero mo sinde agu abanhwe yi ya beto aso awa manyosemo na ayatiefo nyina nim samsa wodo ane chemo awa kumawo abato ampasua so asabre akonwa dampan ne nyina no ane semra sebejani ana wote akonwa kase no so won manyafo Philip so aka nkyere gu a January bosome ne mu a na chasa sabre hosemi eba ya ede ba ebeto dwa na sa ansem ya